Samuel ngoma edikan ti dunkron. Na Saul ka kyerɛ ne ba Jonathan ne nkoa nyinaa sɛ wonkum David. Nanso Saul ba Jonathan pɛ David asɛm sɛ. Na Jonathan kɔka kyerɛ David sɛ, Meja Saul rehwehwɛ wo akum wo. Na afei kora wo ho anɔpa. Na tena kokoa bi mu hunta. Na me de mefrɛ di makogyina Meja nkyɛn wuram baabi a wowɔ no. Na me ne Meja aka wo ho asɛm. Na mete biribi a makama kyerɛ wo. Na Jonathan ka David ho asɛmpa kyerɛ n'agya Saul. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Ma ɔhene nyɛ n'akoa David ho bɔne. Na ɔnyɛ wo bɔne biara. Na ne nneyɔe nso ayɛ wo yie pii. Na ɔde ne kra to ne nsam kokum Filistini no. Na Awurade di kunim kɛseɛ ma Israel nyinaa. Wuhuni na w'ani gye. Na adɛn nti na wɔrebɛyɛ mogya a edi bim ho bɔne na wɔkum David kwa. Na Saul tie Jonathan. Na Saul ka ntam sɛ Awurade te ase yi, wɔrenku no da. Na Jonathan frɛ David. Na Jonathan ka nsɛm no nyinaa kyerɛ no. Ɛna Jonathan di David baa Saul nkyɛn. Na ɔbɛtraa n'anim sɛ kane no. Na ɔko no kɔɔ so ara. Na David firi adi ne Filistifoɔ kɔkoe. Na ɔde ekum kɛseɛ kum wɔn. Na odwane firi n'anim. Na Awurade honhommɔne no baa Saul so. Na ɔte ne fie. Na pia kura ne nsam. Na David de nsa rebɔ sankuo. Na Saul hwehwɛ sɛ ɔde pia no bɔ David fam ɔfasuo no ho. Nanso ɔtwe ne ho firi Saul anim. Na ɔtoo pia no wɔ ɔfasuo no mu. Na David dwane. Na ofiri mu firi anadwo no. Ɛna Saul soma abɔfo kɔɔ David fie sɛ wɔnkɔwɛn no na wonku na nɔpa. Na David yere Michal ka kyerɛ no sɛ, sɛ woanyɛ wɔ kra anadwo yi a ɔkyena ɔbɛku. Na Michal de David fa mpoma mu sii fam. Na ɔkɔe. Na odwane firi mu firi. Na Michal fa ohoni duto mpa no so. Na ɔde abirekyi nwi sumyɛ to atifi. Na ɔde ntoma kataa so. Na Saul soma abɔfo sɛ wɔnkɔfa David no. Ɔka sɛ, ɔyare. Ɛna Saul soma abɔfo no sɛ ɔnkɔhwɛ David. Na ɔse, Momfa no mfiri mpa no so mmra me, na menku no. Na abɔfo no duru hɔ no. Na hwɛ, ohoni na ɛda mpa no so. Na abirekyi nwi sumyɛ da atifi. Na Saul ka kyerɛ Michal sɛ, Adɛn nti na woadaadaa me sɛɛ, na woagya me tamfo kwan na woafiri mu afiri yi? Na Michal ka kyerɛ Saul sɛ, ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ ma menkɔ. Adɛn nti na menku wɔ? Na David dwane firi mu firi. Na ɔkɔɔ Samuel nkyɛn Rama, kɔkaa deɛ Saul de ayɛ no nyinaa kyerɛ no. Na ɔne Samuel kɔkɔtenaa Naiot. Na ɔka kyerɛɛ Saul sɛ, Hwɛ, David wɔ Naiot wɔ Rama. Na Saul somaa abɔfoɔ sɛ ɔnkɔfa David. Na ohunu adiyifoɔ asafo no sɛ ɔrehyɛ nkɔm. Na Samuel gyina hɔ rehwɛ wɔn soɔ no. Nyankopɔn honhom baa Saul abɔfoɔ no so. Na wɔn nso hyehyɛ nkɔm. Na ɔbɛka kyerɛɛ Saul no, ɔsomaa abɔfoɔ foforo. Na wɔn nso hyehyɛ nkɔm saa ara. Na Saul somaa abɔfoɔ bio. Ne mprɛnsa so. Na wɔn nso hyehyɛ nkɔm. Ɛna ɔno ara kɔɔ Rama. Na oduru abura kɛse a ɛwɔ Sikiw ho no. Obisaa sɛ, Ɛhe na Samuel ne David wɔ? Na ɔse, Hwɛ, wɔwɔ Naiot wɔ Rama. Na ɔkɔɔ Naiot wɔ Rama hɔ. Na Nyankopɔn honhom baa ɔno nso so. Na ɔrekorɔ no, ɔhyɛ nkɔm ara kɔkɔsii sɛ oduru Naiot wɔ Rama. Na ɔno nso worɔɔ ne ntadeɛ. Na ɔno nso hyɛ nkɔm Samuel anim. Na ɔde adagya daa hɔ da mu no nyinaa ne anadwo mu no nyinaa. Enti na wɔka sɛ, Saul nso fra adiyifoɔ no mu anaa?